Good morning, right? It's here for your buy your bonnet, and then run a course work for you. No, I net over Akropong memora. Na orisi nyere mabedu ano menim na eko na mente bibia ase nti ye wo okoko ne baako a ono de ohwe na ekoso nyina na nasafori nti mebisa na mahu ne ekoso nyina medamase ana Crocodile. Face me down. Maybe come with your BBR or share. And also tea and more BBR so official pounds and a mayday BBR so official pound. Family suffering. Akropong Kuruma number one. Then fish and Nina in Yaja. And then MBBR Sadia Dampa. And I'm going to press a quick. A very chin. Let's see what's in her name. And check, I'll be waiting here. And Kapemia, and another Kuyaso, Champagne, or I'm going to kiss me. Na Charlie, and if we are Ubunketia, also by now, in some movie, once I said it down for him, Sinona, or better as you are, be do baby. On the brain, share, call as you include. Then fish being a chamony. I want power this year. We see Ekufu. Say, Okapene, a man as a way, a share, way in Sadana, Penny being so, and I know some Quetian, not crying and Penny be. And so, Auntie, I said, Takra, to one so name, Lily Adman. Oh, yeah, Duetia, and I shall be a penny. Sechebe ebusuani mu power odehye kwesi odehye kodukese so se ohene beni bia de kohye abum yinyira yi mu asemra besie ne lady adman tell say antene ho asie kakra na amane oye ni nyira so antene ho asie record down amane kwa so record down regional house of chiefs na yekoba na bra yi kuma kwemu na menchance kakra me tia se ne se Akropong Kuruma lawyer for me na nanu me lawyer na oti asenso na se Akropong Kuruma fibia ya moja se chia bia nketia wo abrewati wo fibia mu nti se gwata sama na nanu council na what chance so kind me tia se ne na se minimum ne gwata ohimia ko filma ko jedi wo aya abrewati wo na amfasa akwa nso nti amane awaye nkai nti won ko echi won ko fa baby na adroetia eri adman shi ani mi abem no won pa wo de se na on fedi ni koma asan na on fedi ni koma yimia sana ndra penye ma ya so tini na menti aseni na miteni ano pe yi o adechi obo ade ada roma adechi ya lili adman ene penye na no sim kwetia na ene penye na kan woni ya ni ade wosi woma wo de se kwedikasi subi ndi na ayo bia nya kakra e woni nya ati se wo de se kwedikasi akọ na continue na bu afasa ofi na sorry na offer kwesi ajima so wode na akọ defi aya mani wo ene me koi ko hwebi oyi no wode na ba abangani bia ko ni seso wode na bai wode shi kwedikasi bi jina wo ni me tie mu na babu hinin bai akompini ho I say video na ma obi bi ya ma na so ya no wetu go na dum ya so ade na kotibeti ya ko be no play ya na ho kakra ya beti wo ya na no ene kakra ya aka no entisa ba nin chima na ya metu mbese ni chima ni say regional of chief aba bonten na me ya boni abayi aba bonten
abɛka kyerɛ ɛyɛ eastern region nyinaa si obi a anya ama ne amambere biara na di kan ne mo na so ɛba ne den na ama ne ntumi kɔɔ so ɛnɛ ɛno akyi no nso yɛwɔ MP wa yɛwɔ MC wa ɔmampanyin ama yɛn aso ate sɛ ɛnam yarebɔne aba a yɛnya no aduru ne ntim social gathering bi ayɛ ne nkɔ so na ne kɔɔ so yi na yɛ dɛn polisifoɔ wɔ hɔ polisifoɔ nso yɛ num sɛ saa ɛmba kwan sɛ obi baabi kɔ yie baabi ntia yɛ a wɔn wɔtea ɔmampanyin no hyehyɛ mmerɛ a wɔn wɔhwɛ ne edi so yɛhu sɛ polisifoɔ wɔ hɔ wɔn ampamo bi wɔn ankɔ so bi nkɔ fie anaasɛ wɔn gya yɛ na wɔyɛ yɛ ti ma asɛm tia ne sɛ MC desi ɔmampanyin anan mu ha MP wɔ ha na ɛkɔɔ so wɔn ante wɔn ahu yɛn wɔn MC ama yɛn ate anaasɛ MPP government anaasɛ government ama yɛn aso ate sɛ yɛaren nipa bɛn wɔ kurapem a wɔn anya bi na saa nneɛma yɛ akɔ so sisi a regional house of chief mmra a ɔkyɛnyere mo etu fo pɛn ahyɛ no okurapem mu yɛn abusu ana anaasɛ yɛn adi so nnuano adɔfo yɛ asɛm kakra bi na mpɛ sɛ bebisa yɛnya ntii bebree fa ahensi ɛkɔn se ɛyɛ yɛn de si na n'akufo ado te akyi na n'ɛrekɔ yi ne yɛn hu no mmedi bi gye tum sɛ yɛamba na te saa ne kwan na ne yie mu nyinaa na ɛyɛ asɛfɛm yɛ ne wu mame sɛ ɛbɛyɛ okurapem ne bebree a yɛkita president a ofi kurom a na bibi kɔ so wɔ ne kurom sɛ a ɛnɛ social media nipa bebree de kase adan president asɛm a ɔkan social distance ne obi empire ni adan aba so eyi ana yɛyi ahensɛm fi nkyɛn nkonto baabi sɛbe aban tumi si ɔhene ana yɛnya ne nte na sɛbe asɛm nte a wɔn kita bi wɔn tumi nka na mɛ fa president kɔnyɛ sisi ɔmampanyin akufo ado yɛsrɛw ne di maa asɛm a prokura mɛmu in so fifia yɛn ne yɛn di wɔ akyi from 2008 up to date mpa yɛn pa wɔ akyi da wɔyɛ yɛn de hyɛ nti na ɛkɔ so yi so wɔn mu bi anaasɛ din bi odin na nipa kita na wɔde yɛ saa asɔre na nipa bi de gu ho fi wɔ kurom ya na nipa bi de sɛ wɔn aban di wɔ kurom ha kɔsɛ ɛnɛ akɔ so wɔ Akropong kuro yɛn mu a polisi fi gyina wɔn soja fi gyina wɔn tumi hwɛ bibi a nipa na edi anan mu no polisi fi no tumi control because wɔsi tumi bi fi baabi ɛta wɔn akyi. Order from above. ɛne akyi no regional house of chief yɛsrɛ mo mo mmara na mo hyehyɛ yi no ɛyɛ mmara na mo hyehyɛ no ɔkyɛn na mo ti ofo pɛn wadan roma asɔre pezie asɛm a no pɛn na tena ase na mo hyehyɛ no na akɔ so wɔ faase kurom ɛyɛ Akropong akurapem anan mother come modern and mother in the den. The sermon pain sorry. Ya you cool match it. You say about Tampa way, never flew boon Katiani and Cassade beer and tea. Ya you cool me a year shade. And that could get a bonio. And Cassid a bonembra. And that could get a money. The sermon. The Nekufado. And Abang is sermon. Need dim. Sermon. You near to in your jang. But the year yɛ nkyiri baade the year ye daakye wɔre bu yɛn dem ne kwanren ya mɛto kwa nkroma so obu ne din ya mɛto mpɛmfo bi so obu ne din bɔne so adobɔgyiru kufu ado den din na okamba ngrɛbɔ menka so si misi kroma oba sisi nipa bebree di ho ya wona na ado ti sɛ na ɛwɔ kurom a kyerɛ sɛ wɔta akyi na bibi saa akɔ so yɛsrɛ wo yɛmu sɛ wɔ nipa mogya wɔ mu de mmom wonum mmara fafa mmarankwan so wonum amane sɛ yɛsrɛ wo sɛ tumi aka wo sɛ nnɛ sɛ yɛmfihyia na mfihyia dan a yɛsrɛ wo fafa mmarankwan so ma yɛdidi mu a yɛsrɛ wo mmere mɛkasa ne kɔ awie no mesrɛ sɛ asomdwe ne nyinaa yɛpɛ sɛ unia kabiribi wɔ Facebook anaasɛ ɔtwerɛ biribi anaasɛ wo Akropong kuro bi anaasɛ Akropong no yɛ biribi a mesɛ wo report ma police wɔn mu akora a ɛnkyɛnkyɛnkyɛn wɔ n'afɛ
nkyɛn ɔna ahwɛ bi ka nkokɔta na ɔde bi wie na yɛnua page kokoria me so me da ase sɛ wobɛsra me no fie na akɔ amaten bi hu bi me hu na sɛ na nipa kɔtare sɛ na nipa gu no me yam hyehyɛ ntim sa bra fie kura bi na sɛ wote ase mi so waba ma na ase abetie ma adwenkyerɛ kakra na mesuro bia so bia nya ntɔbɔ ase bia nya ntɔbɔ ase asɛm no a wobu ayi no ndra no panyine buso panyine bi buso a wɔntoto ne ama nyinaa yi na mmerepɛ mu betim asɛm na akɔso ɛne yi de mede hu na ma mmerɛ na mente ase na ɛyɛ asɛfo mi aniwu sɛ yɛwɔ agya yɛnua bɛrima yɛn nyinaa ɔmampanyine na ɔwɔ kuruma honorable Dennis Abade mesrɛw ne di ma na hu nyuma pa a woyɛ yari bɛɛ nneɛma a wɔtetɛ ne ade nyinaa na twinyawo mmerɛ no dɔn a wɔn mu yɛ den sɛbe ne kware kan yɛ baako pɛ sɛ biribi na mpanyin bi gya wɔ akyi no wɔka na wɔhwɛ no ntumi a atwesan na nipa ne mu na sɛbe mpanyin aduasa nkuku yɛ din nkunimdi nso yɛ din saa na menua bia me na me bibia we na na dokuya MP sorry na abai yehu de na sɛde pekrama wo we de ka se bi gu nipa so ne mmiri social media nti na me ye wutumi ye bia na menua ye wutumi ye bi obi abetew ne na sɛ wo mba obi de wo bi ba wato obi abetew ne na koso yi efe nya nije sɛ bibi sɛ be koso so honorable mama dokuya mo sorry na mudin resai ku abemem brebren de me de na matete mu nkita de pa se mama na si 1993 na 94 no papa mu ku abemem saa na mu se mo pese ebe bi mu na papa mu so wo nso de a fan puntu nkanko eremba tibinia so na akoso ani kakra me hu ya na kakra mate fu court wa na mabo to fama adofo ni enu anu me so me call life nipa ne bebree hu sɛ nipa ne bebree hu sɛ matwa abeto me page na sɛ wo sinyene na ɔkyena obetumi asua akyerɛ okuapemanga na me da sinase ndisan me na menim fa kakra menim na sɛ menim nan sɛ wosi ɔhene a ekuapemanga wia ɔkɔdu 40 days na osamere no na panyine ya ne hu aduru panyine ne na kasa bibia wosu aduru wɔkyerɛ ne yi na ma ne bi na amamre hu anso efi adidu no so sɛ wɔyɛ ma no na wɔyɛ sane manye bi na 40 days no so asana panyine adi n'anim achamere ohimia na mema sa kwa achamere ni kwa so afọ me mo ade na kokko afi na kofa na eku adi ni wi a wo amani bi a wɔyɛ wɔ bɛmufo wonfi ma no wɔyɛ sa amani mama wi ni nyina okapemia ama kunti aso ate sɛ wi bibia na no ne de hyɛ be so de mi kyerɛ okapema na mpanyine asusu da ɛsɛ wɔtena ase na pempi no fida a wɔtena ase ayɛ sɛ da okapema yɛ bo ewu ayɛ yada fida no wɔtena ase for kase mo be kase ebe wɔtena ase traditional council meeting okapema esua na yɛ na ade kyenya ensi na ade kyenya it takes process ba dani jira wɔn so me hu bi da nti bi da mo ba enye na ade kyenya pempi enye na ade kyenya na wɔyɛ wosi ɔhene duda na wɔn ɔhene so wɔn ɔhene so bi da bi akeke ɔhene so sua fida tene fida wɔsi ɔhene asefem yɛ sua de medawase asomdwe nka okuapemanga asomdwe nka wo nso obi biara otie bia
I'm saying me try to say yarena aba no Oh, ewo na me say no man na ka mo me ni so na yɛmbɔ mpae sɛ ɛbɛkɔ na ɛde tuntum ne nkanko aba Ghana. That's the plan. Mr. Medase. See man advertising.